abusuafo mo bi bia kwa baba Sojaman Sika Fie so na Sojaman TV so subscribe to channel no like video no na share so de be ya unia bi nso nsa beka video ni bi ni nyina timi adi abom ene Saturday ni enhwe de wo for national empire ebedwa ewo ahasen ene de. Okay, so yenhwe de wo for national no we transfer from Lucky Tuesday. Okay, yenhwe event number 173. Okay, so at 43 1 2 3 no about 70 our machine. We are normal 15 winning. We are 47 last box position. We are normal 61 first box, 65 center box. So we position, we also two position. Now we are two position. Yes, 47 last box. We are normal 61 first. Now 65 center. It is also auto 61 first, 65 center. We are in 7150, 7150. Now 47 on also a jump over abeka ho abetwa 3 numbers. Into per me event in we are no 71, 47 and 50 etwa 70 way nso ye kama papa on say 70 ye auto no hai o jump by machine. Yes, me confirm e dey amount. Yenhwe current of this setup no. Okay, enti say no obehye no obeto 43 no ewa hadema enti 1 2 3 no obeto 70 machine. Owie pe no obema 15 15. Owie oma 47 last box position. So owie pe 61 first, 65 center. Enti otwa 61 first, 65 center. Osi enkotwa 71 50, 71 50. So ewo ho kama. Good. I'm confirming come on. We answer transfer from Sunday special. Transfer from Sunday special. Event number 305. And also me so to 8 ewa. 1 2 3. No about to 61 first, 65 center. And the ball 17. So into we there 71 50. Once I make catch also 261 first, 65 center. We enter 71 50. 7150. So good. Once 17 what I so about 71. Nti 71 ho den pa so. Good. Na setup ya me kire we pese utwa bia emfa we bia bla Sojaman bla ya kachi ha. Me so fa number we 0593673300. Sojaman me number eno no. Wo send the game no WhatsApp e de mamia me hwe aye calculation amount na me do be ene mo number no asendo na otuaka me twa ticket asendo kama ofa 0599 212255 nso aye sister Selena ono so same wo send mana ono so be hwa calculate amount na otwa amount kama 0246898449 eno so ye Bla Foster ono so send mana obehwe twa amount na national ye ma 30% commission. 30% commission. Yes, I another biano, de bias me can aboma near say, Momlani tram game mamma. Dan so quite can baby now be dinner sika some baby basa. Ye can't mom from my game ma. Ukuchan baby in the pana in Tianaka, I feel no bossy Jaman man, you win me nipa way. Me aside, or my be a mitrom game mom. Ubu hami nimuno online bet me nimuno. Say me shada any nim komokrada. Nti wo be saa complain mama I can't trace the person. So nti o ba bla fie na ye no nya adwuma kama. Ena mama confirm me catch us 70 no confirm ya no. Okay, nti we no 8 3 weeks no abeto e mane me no no the ball 17 no we entry 2 dalet no 7150 no. Good. And also we also abeto 8 1 2 3 no abeto 61 65 no they about 17. So to we there you could 7150 no $2. Good. Near last setup be na mpese ye twa saba we nso $2 7020 addition 90 ye twa $2 ewo ho. Good. Near there we transfer from Fortune Thursday event number 596 no so at 256 we are 73
nti 56 na ɔsɛ wo sen 3 owie a 73 owie a na ɔma wo sen 8 na ɔde 80 kɔ owie a 8 no repeat na ɔde 70 kɔ owie a womɛto 47 sen 6 na ɔde 70 58 akogu machine owie a na ɔtwa 54 59 na ɔde 83 akosi wɔ machine nti owie deɛ ɔse 70 repeat yie yɛnkɔyi nim la free banker yɛkɔyi na ba deɛ yɛmfa ntwa 20 owie a ɔmo mmienu ɔmo repeat mla so collect counting ne mmienu ɛsa aba nti 2070 wopɛ me event na abɔ mmɔden pɛ me bi wopɛ me event na wayi 2070 but 2070 no na yɛyi de aka yɛ two event yi a mekyerɛ wei ɛyɛ wei so ɛna wei no on sɛ 7150 no nti no ɛbɛyɛ 8 numbers ne yɛde 2070 awɔ no ɛwɔ hɔ kamakama yes nti sɛ ne ɛbɛnya for yɛ full game no sɛ ne ɛbɛnya for yɛ full game no good nti yɛnya sɛn for a full game na yɛyi yɛ best 5 na yɛyi yɛ best 3 akɔfo yɛ 2 dalet sɛdeɛ wonim no yes ɛma awura mfi 2070 no nso ɛma awura mfi koraa sɛ wobɛtwa bi yes na kyɛ sɛ no nso no ne akɔfo 71 free banker na waba fie na yɛtwa ama wo kama wodi a ntɛmpa no nso no wo nsa ɛbɛka wo sika ɔma ɔmo nim yɛdeɛ ɔmbɛdi wo ho adanseɛ ɔmbɛdi ho adanseɛ akyerɛ wo mesɛ wodi a ntɛmpa no nso na wo nsa aka wo sika na menka ho bye bye